Shall be an about Penny Metatron, and you should be an amo and see. Warrior Prophet Gideon of Furi a see to draw a film with Dumuja, Tamio to Jatugu, Nana and Koso in the second of Chichamante, Eldumankuma in Shiram, and net yet soon some, and net ye a day Babisiano. How to create temple. A hifasana winning yame edim punimpu. A hifasana obompire would dare mohodum. And then me papa chidon e kwanya wo be fa so a wo be create temple e wo wasore e dem e kwanya wo be fa so a wo be create temple e wo dem
na wo create temple ne krampo na akadeɛ bɛn na wo hia enko baabi ya mafuru simpie ne apaidie na machitafo ebo mechidom ne bofo pani metato no kodom the pillar of cloud and the pillar of fire ensenkari mu nyankopon sakra wiema woni biedu nsia wo hia brefo kwabna piesie de biofo patakum yem kom nyame nufu ntabraba mansa nyina anum ano odafo no ene den me baba kyerɛ wo bia wo ni nyame bebo mpu ni mpu bia wo ni nyame honhom be hia na woni na yɛ den edin kita ho enko bia Firubi no firubi ne share video no pim ko wanim ema wo bi nka njiro se bibi ni baabi wate ni odo bibi wo bibi ni baabi anka yeda anka menum yenu ye pono ye ntum woni pa na wo se enje hwi enni no woni pa na bia wakɔ baabi akodi aduro wakɔ baabi akɔtete ne takrama so wakɔ baabi akɔtete ne ni ase wakɔ baabi akɔtete ne nufu ase wakɔ baabi akɔtete ne chi ntono de wo ka kyerɛ ta hwi ni ho amie mawani na hwate na bibi wo baabi dano Abraham be mu hye ba sa manfo nyi usu am common sense mo nkwa sore mo nyese no wunim se wono no kwaduro so ekobo ne ho ban enti mawani nya den enna ho penti asase wo hoyi enna ho kwa mawani nya den enna ho ema obi nkyira wo de ayew ema obi nkyira wo de ayeden eye mawani na ho bibi wo wiase bibi ni wiase nka yedan ka yenya den yepro no yentum na ansa na me be kyerɛ how to create a temple no e kyerɛ wo ahaban family lips na google man e kyerɛ ahaban bia wo be kabom na wo dware ayada bia meka wo wa tutunsum no yeden usunsum na anyeden a obayifo benyawo okra na anyeden a obosomfo benyawo okra na anyeden a no bi ekoto waduru a obenyawo nti etese okra na odawu mu no oyeden na de ne beye ama okra na ayeden obi wo ho a bitterness e de bana kwam ade nyonyo ne bana kwam ebra wo ba be create nyame altar ana nyame a temple wo de mu no etese sai bitterness na wo kwam no wo yifiri ho no Solomon usi temple manyame Solomon eye temple ahini aba ye nyina no Solomon ahini na yadan yeso na edimu ankasa Solomon ahini ne dimu ma wani na ho wate na pentia sase wo hoyin ena ho kwa aboa bi nka woda ena wo hunu sonson a awodo onan yadan prepre no na so aboa bi aka woda enka wo hunu sonson anka wo mfa wonan yadan prepre no bibi wo baabi obi bi obekase bibi ni baabi no waboa bibi yadan wo baabi enwura kitamin yefe ni bitter leaf awonyo no wunya bitter leaf yefe nwura bi afema obi a wo hunu afema da no say ni afema yeden etie na wono no oni bitter leaf combined eno no ntunya ni mienu ano ye friend power pass power ensuo be ye boden kokotako ba bia me gina no ehwa na me gina enwura we ye friend afema uyetimi digu utimi prosade yeden edi dware utimi digu utimi posebi yeden edi dware se utimi posebi esoso esa utimi yam esa afema kita power kita authority obi wo honom a na ade papa ntimi manakwan obi wo honom a ade papa ntimi nyadan e manakwan obi wo ho ade papa ntimi nyadan e manakwan ade papa e banakwan mu pe na efiri nensa e pa che kope afema eno bi ade yaw enko an to me pa che kope awonyon eni afema bitter leaf country bia was ubenya bitter leaf either fresh or dry so here country bia was no ubenya bitter leaf either fresh or dry bitter leaf very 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 powerful leaves very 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 powerful it is power and authority
wo prosa edi dware obi ya diabetes how hypertension how high pressure anyway di asie me pacho aya posa bitter leaf nennom wate ebesiesie ni pedua no ewo nuani duro ha ekutia yare ewo ye ni pedua mu me pacho obi bia wabrabo aye nyon wo de wo ba wiase wani nje da obi wo ba wiase ni nje da oba wiase de papa bia ntimi ma na kwan mu da na bitter leaf enwura no oposa na wo ye businessman ma wo business no eko anim wo ye business woman ma wo business no so ye den eko anim ade nyonyon biara baba wa kwan mu me pacho sa haban we be ye den ebeyi na ye den afiri honom bitter leaf powerful papa intino betimi akopebi no bibi wonom a heat ejina wo yem a me pacho wo be yem bi no de akakaduratum na wo de asa obibi a measles entoburo egu ba no me pacho koti bitter leaf ne fakadu kakratum ne eyam ne fasano bibi ya be yidin akola ho aben akola ho ahyehyehye wo de bisa na no wadware ne bi na eniye matimi ayeden na bitter leaf ye back to sender obi wo ho no ma no pese wo solitia fu nipa no epacho unya bitter leaf ibia obi ho no ma na we sanwura we edan kapa bitter leaf edan ka obi de oka no mpese obi tua mo ko jeje amanfo sika mo mpese mo obi tua me pacho obeti bitter leaf makoma akọ 7 no apepa ne ahomatuntum any apostle abu apostle ne nsa me pacho unya bia ebedan wo kaye den ama me chira haban we de obi anim nunum ekita tumi nunum ekita power nunum wo honom no ekita power esa ekita authority sa ni nunum ye den etie okita power and authority nunum no okita power and authority na time esese uhia ni monyam uhia yidie wudi dware nunum 5 o'clock anopa any 5 o'clock enyumere time esese uhia bibire nyame obo ade no odi niam nyina toto na kwaso wo se osire woni mere osu woni mere edidie woni mere ene enna so yeden e woni mere enti saa ne nyame abodie mu no haban eni nubra ni nyina yeden etie yaso pose nunum a na wote ne kankan enti wa pose nunum no wante ne kankan na otimi ko nunum edua ho e bia nunum ne plant ni si no bompa yeguso a famo no o fam mura na maami bebia betutu akohwe no nunum kita power nunum kita authority wa wabrabo entimi nkoyie me pa chokope nunum wate ena obi bia wo osa yare obi bia wo osa yare a osan aye kwankoro a entimi nko owo yafunu yare kese akuro no wie oba bebu nsa na wayase de giga mesraw kope nunum unya nunum a noa ne okukuom onua nunum no okukuom a fanchi ne tum na ennum ipachaw ni nyina oyafu yare ni nyina wa ekuro aba woyam mepachaw edro kesie ni uti susu ya oya mesraw betimi di nunum ayedai aso ana obi bia na owo sunsum aware no mepacho nunum na ba ne sei no ne flowers ni sei no obeyam no de garlic atum anadwa okwa da na fasra nunum ne flowers sei no obeyam na de garlic atum anadwa okwa da no na odi asra obi bia wo spiritual man and obi bia obi wono ano adwaman tumi na yase bone koton se dabdabo a okoto no sirawo obeyam nunum a na wo de afra garlic na de afra unkum wo kwakoda na adwo afasra sunsum fimbi eni wo betimi aben nunum kita power yase opose nunum a na wote ne kankan
ti mesrɛ wo wo adwaman wo ho a mesrɛ wo adwaman aduro aba we ene mediama wo atufuo boɔ adwaman aduro onyi ne low no onhyɛ de high nunum kita power sɛ kita authority ebia wo sɔfo bo adwaman a kyerɛ ne bi no wonye na emfa enema nya dan niema papa nya dan emrew oba adwa within the adwa no onti brofin so the thing onti twi oba adwa nti nunum ekita power esa kita authority papa nti nunum de ekita authority na bano on the flowers say no ho na duro no hye no so the here flowers say no ho pa na duro no power pass power no eye den ehye yeso pose nunum a na wote ne kankan na obi bia wo ye den na nunum ye de brain pass nunum wo ho no mo no ya de brain pass unye nunum na anya waduru a ye wo mu na waduru a ye wo mu na nunum obi betimi di nunum abrɛ wase misa me jo betimi di nunum abrɛ wase so ukita bayi ukita tumi fin no be ye wadwen so di bedi wurofo a ye betimi di nunum abrɛ wase nunum ya de brain pass unye waduru a ye wo mu na wo dane waduro ne to ade ka won me nka nkyerɛw wo dane waduro ne to na wonya nunum ahaban we ya na wonya alligator pepper maami wonipa na wo so oyɛ den no wo di peburu skuto no onipa wo se oyɛ den no wo di peburu skuto no nunum ye di brain passe obi wo no ma ne wakodi aduro nti no wo ba beje wade afiri won nsam obi akodi aduro nti no wada ne ho langard obi akodi aduro nti no wo behunehuna wo de ne honhom obeto ahya wo so maame se wonya nunum flowers bi na wo yam na wo de garlic tu de sra obi honhom ntimi nhya wo so da ye wo nkrofo mo de wo honhom hye nipa so ka nipa hye aya da bia meka wotu oman Ghana mu ha no mu ha na wasɔre wate wo je Ghana ni asɔre wo ye Ghana ni atie de meka na ye biwate na gba bia no se yeti sika to akomoto san de yen ye ma ye ni nya den na ho na brabo na ye bo no wa ma wani na wa obi de sis ebeda ne wona wo ye Ghana ni asɔre na ye man no enipa egumu mpa de papa meka no kora kire wo enipa egumu no womo ya bayifuo twetwa nantin a womo mpa de papa do honhom hye nipa so womo do honhom ka nipa hye wo man Ghana no obi ya de papa ye sori tia no gu nanimu ase o man Ghana eno bi ya de papa ni asori ye tia no ye man ya ye wo mu no adefo opa hwe obi ahoba sama sade news ne be trend no ba de papa de omo man trend enti hunu so man na ye wo mu no omo mpa de papa no both spiritual and physical mpa de papa enti wo no wan sori na wo jeja wo ho because wo yedie you obi tan maame wo yedie you obi tan eka wo bi nkono ne kios na wo demu no mfiri ye eka wo bi nkono ayakoa ye den ama no na wo nde wo ho sa ne nipa ye den etie enti ma wani nye den na wo eka wo bi nkono na wo ye ni sister ni ebra ni hwie ma wani na wo sorry bo ho so enka nkira ho se medie enye yie maame ebeye yie wate mesana dwi ensuro de koduo ni bebu afa bia saje nkwa na koduo ni mu de wodo ebeye yie bo ho so na odoma nkoma nhira wo na ne mantimi ndane ma wo shebde safo ne na wurade maami enyam o tesa hwehwe wo hwe na wo hwe obi entira wo mo obi mfa ne bayi ensel entira mo obi mfa nkwaduro so entira mo obi nkosama na o mansu anase nkosama na o matumi me paja wo sra saade we ya me kire we bia obi ntimi mfa ne honhom fi wo bo okita honhom fi honhom tan onu nipa e wo Ghana almost 70% kita ahoyiya honhom na hoyiya so eni bayi ne nam wo kita honhom fi woni ne ye business no de wo kwaduru so si wo business ne enhye
Oni na kwaji loan on no de wo kwado so say wo loan ne hye ne aban mekire wo nkotum ma wani na wo no man na ye wo mu no aye something which is there truth ya see obi anka no kore me so bi anya den enka no kore aye something which is there any wo honom enti wo wan sore am pe bibi am fam protect wo ho a ma me nyame ne madoso mu enye wo nko ani nyame ma China fo so ye nyame ma India fo so ye nyame ma ayi Kuwait fo ye nyame ma ye fenchen Israel so ye nyame ma America fo ye nyame ma enti ma wani na wo protect wo enu te nyame di enubena ene hahama ye den aba se yemfa mo ye ho ban wo se ye ni dua na ba ne ye nipa de yare beba abefo ba koto yare wo bi do be kwaduro so obi betutukui enti se ye ni dua na ba no ne yemfa na haha ne nsa yare so what you say you to me ye dia haban to yare dia haban sa yare kan no kora kire wo me se ye dia haban to yare esa dia haban ye den esa yare ye dia haban to yare dia haban sa yare hwe wo do ma wani na wo wate ne nipa ye ni wo mo nam no wo mo nye obi betimi adareto ye nko ha makohunu nipa we wa ha wonu nipa na koje se won se wo ba se na bra bo gine ni mo nyam ma me onim nipa se onim Ghana fo no mutu kwa ya mo do mo beyi o mo ni bre wo mo beyi o mo twetwe ne nti wo mo nkonko nsa no mo de akoti no blo ni kurom no mo de se wo mo anka se wo mo ho obi o mutu kwa so mo kobo bra aba fie no mo ba akodi ne beyi no de toto shamanfo so konkonsa entro twetwe ne nti ma wani nya den enna ho aye tete abetie no obroni di nenim de ekọ nanim esa yare eye cars no ye guha na yesi common sense ne obi anka intimi ngo yanim to bi ate ye guha na yesi common sense e obi anka intimi nya hedan Manchester kura ye kra free India ade ya yenim ye na oba anko oba toilet ni bi manko bi ma toilet so eno kura mu wi om hokọ eno kura no wo mu wiya wo ho ye da ekọ ma wani na ho wate na ye tete abetiye no na ne cha no ma ekotechi ni enko before ye hwe bibi o 2 Chronicles chapter 2 Atifa so Solomon ani Huram apam o se na Solomon se obesi fie ama Awurade din wo so obaya dan obesi fie ama Awurade din wo so obesi fie ama onyame edin Osimesi fie ama Awurade din ani efie ama mahenie na Solomon kan ne so asoafo empim du eso se oma no empim hweso ahasia na Solomon soma ma wakoti rohini Huram nchen se de woni maja David yoye na wo bre no twunudu nua na wo so ye da wo bre no de twunudu nua na wo si Dawood sa wo si de for so wo bre no si Dawood wo de mo ntwa me ba me pe bibia go miminim Osi Solomon eko tiro hini Huram nchen se emi be tro sunsun ne yema ontwe mo ate kan ne enko Osi na Solomon esuma mo eko tiro hini nchen se de woni maja David yoyo ama se wa me pe bibia gu miminim no wo sere so ahu ama se wa wo sere bia wo se wo bre no twiniduro edua si Dawood ma me aya ye ka so obemfo a obemfo no odifo a wonim enupena ene hahama si Dawood we ma haban we ye nuya hini o ya hye enti anaje 12 o'clock no ni wa bobiam agu ubode no abobi wo sha we na ya hye no si Dawood na ye ka no twiniduro dua na no ne si Dawood no a ye ka no twiniduro dua no eno ne won se ni nyina ye haban different ene ya hye ne bucket mu edura na dua no dware de wo se wa ben ya wo ba beji usika wo sunsun de wo se ono ba beda no ono mra meda ne ye nhwade ami ensuro wo dware saa ne ma we ya wo nam wate ensuro be ye bia ne ensuro bosun bia wo muntimi nyo foku kan ye nko
Osina Solomon soma mo ko ti ro hini hura nkyɛn sɛ de woni ma agya David yo ye na wo brɛ no twiniduro dia was hwɛ wo brɛ David twiniduro dia adenti na David ye powerful na wo dware nupena no dware hahama o kan Psalm 51 verse 7 na wo se wurade fa dware yi me ho bɔne na me ho mfiri tete su kyerema wo ma David si Dawood enti ne ba Solomon akai ye fa nubure dware o ma no wate ne nkola no nyi o ma kai se na me papa brother Daniel e hye nubuna wa bucket mu na wo de dware me wo hu se ne David ni wo ne ba Solomon ya den kai fa kai de ni jar eye no sa ye mesanadu ye kotete atempon so ate ye kotete atempon so ye jaye staya ye sum ye nyankopon emanya metimi boa yen no ene ye jaye to hodom ene de kara soto brekete plakata prokoto brekete plakata kata ase etikurita ni cheyat ne fan bedat staya ye sum ye nyame no ye jato ho me se ene ye kotete atempon ne so ye duru ho ye misa ho ne wakwan papa ne ye den eda ene wotim paebo wo radio so ase moto a etu surokoto papa merekoto brekete prakata aden nyame wa ye mo den oto mo dien ene wa ntua saya yesu ye nyankopon no ene ye jato enti e kristofo ebre e kristofo bibie hia wom wotwe nipa mo ye mmobo ye kristofo yes bibie hia wom ade hia wom ye ade hia mi amode bibie hia wom because ye jaisa ye so ye nyankopon no ekoye ye mfa so nyame ekoye mfa so nye altar na ye nye altar no ne mfa twiniduro dua nye ne mfa incense ye nhie duham no ene ye gato asore be ne ba first Roman asore ne ba first still now no mguso shi incense o mguso shi duham kende no munya aso ene ye de krakata ese tikureta atikureta wo kodofu okoyi kwan trata okoyi kwan saya sese yesum ye nyankopon no asofo no mbintimi nkire yen ekonye sese ye faso ne yesum nyame ekonye nyame wakade bebre a wode besum no wontimi mfa wonsa paye nkobo mpaye sese wonya incense bi sese wonya oil bi de sra ho wonya aduhwam bi wonya duhwam we bia we ye fe ne car price wonya aduhwam bia o de ayeden wo de asra ho hunye nyan ni nyina ekọ na hoye hwam ne di gina ho ne ye surokoto brakata brokoto brakata shrekete jire rokoto srakata sa ene wo so wale sa homatia de okoti e kala yaba saya sase ye som oduma nkoma no wo ye oteti oduma nkoma saya sase ye som no ye hunu na kwan so entama wo bre wo hunu nyame akwan so ente ye wo se nyame ni ho ma me nyame wo ho pa nyame wo ho pa but wo hunu saya obeso nyame wonnim nyame akade asese wo de bompaye akade be ne sese wo de bompaye okodiro yo srakata se de wo ye den wo bo obi dua no kan ye nkoe Osina Solomon soma mo ko ti ro hini huru anchen se de woni maja ye oyo na wo bre no twudu anua na wodi si ni fie tena mu no hwe men so miribesi efie mama awurade me nyankopon din wo se wo bre ni twiniduro dua ansa no wotimi aye den esi fie no maame twiniduro dua ne no ne wo wonim twiniduro dua ne we ma hye amedi dware sa ntimi de wo de me ano de asem wo badia kan wo se wo sinyina bedwiri wo badia kan wo se wo se
osi nyina betutu afiri wanum ye ukọbọ foforo no ukọbọ foforo san ba be dwiri osi nyina da hwe wo be fa ahose because ye nam ho no ye nam ho kwa me ka no kwala kire wo ye dwade no buna ye ma susumu de boye ho ban kaya no mfo yi Common Kayan say, yes, baby, Gina, one year, Gina. Why, I hear my any asofo. Kind young call. Or say, said the only major David, you are now ready to do it. You are not this scene fear to them. Said the affair in Tia Brabon, Usifia, between the cedar wood, a protective fear. Between the cedar wood. A protective fear. Pe odi fu awoni mode wate. Odi fu awoni mode. Na won chidawo. Chidawo sunsun niema. On chidawo niema wo beye. Warrior empire things are knocking things. Things are knocking things. Things are knocking things. Ye empire no so no. Ye empire no. Ye family empire no. Ye keka niema bom man niema ye den. Eye niema. So te ase. Kan yanko. Osehwe me nso mi besifie ma Awurade me Nyankopon din. Wose me nso me besifie ma Awurade me Nyankopon din. Na ye kronkron ama no. Na wo hia bibi. E na wo hia. Twini dudu ya. Cedarwood. Osomaye. Ye kende dua. Wanya wo kende dua kama edura na doa waso okotu animu wasre mpaye wo se Awurade se mi biema no bɔ mpaye ma ne nane wogya wasɛm na megidie wo so na mede me ho ato se me nan wati a eye wadoye ne hoho a me ye woni bie gyen me boafo ne Awurade enti se mi biema no bɔ mpaye na dua ma ne nya wogya egya be ne waso egya be na waso Awurade mo wa mpaye bɔ ne nane wogya wo jina kendo yenim wo se Awurade yin wasɛm na megimidie wo so na mede me ho ato se me nan wati obo a eye wadoye na wo ho ame me ye woni bie ja wo so na mede me ho ato enja na gye se me bɔ mpaye a mane na ne wogya Holy Ghost fire Manenya wuja na wasoja no waso seven ni nyinada na wo budi esi ho na wo gina ni mu Psalm 109 Psalm 35 Psalm 91 Psalm 11 Psalm 57 mami na wo broskoto gu amoso eno ne ye kire se wo bɔ mpaye e ka kora kire wo. You have to create a temple in your room. O frame make sure said pin me number na to mom. O frame make sure said we create a temple no. How to invite angels, how to invite Holy Ghost in your premises. O say namin abofo kan ye ho. O say na abofo ma ye say o hwe ye so no mo ye ho ban. Ami say so protect o wate. Aye kwa ye ben. Eni nipa bonefo na Solomon ehia Cedarwood. Dia we na Solomon hia o ansa no watimi asida ya manyame. Mami, you need Cedarwood in your life. And you Cedarwood we yetimi de 7 power soap and as a cat demon soap no mo amu bi no me pacho Cedarwood we bi wo me ntia mane hawo mo amu bi no mo amu warrior product ni nyina bi no Cedarwood wo mu mo 21 devil destroyer me yefo bebre cast demon sharp oil great Metatron oil tamia spiritual cologne me pacho Cedarwood ye dan ewom because ye product no ye nkonya Cedarwood so kakraka makọ wai a medi dware we medi dware bi ho no ma obi wa kwantuma na bibi hia na age dware ma no bompaye anadwo bompaye ma na yesunsum ade ma no no na ko dware ma no wa kyire Awurade se o ma ne ma dane ma no o ma ne ma papa mra ne kraso enye gya ho ate na wo gye gya ho akwate mpani bibekum wo gye gya ho wo gyimifuo bi bese wa bera bo wo wie so no ko gina Pentecost ni presby asore dem wo se Awurade fa me bone chem salanda wo no salando do ti azie o salando wi a ya de ache no so ti azie enye gya wo ho
na wodimifuo bayifuo bia bayibon sam sukusade na manya boto boni agiram wobire bia mekum na obekum awie no na kogina sore dem salanda no akope bible kakraka no dia boni busin hwe o mengane ne mo bi nya oboni o wo yo oboni free mesi wo de wo fa bi wono mesi wo de wo fa bi wono wo ya no afre spiritual court when you police station be your cobra spiritual court and I no dia won yam wada ho no kam wo be hu sin noko yeje wo chine bie mu no wo me do nsamonen one try to dia tie wo chine bi nya do bete wo bi tan watan ni bi wo bi do so no so ado ni bi na niam nyina ekoyi ma wo wo mesi edro na jo papa be kum wo di troba be gina wo so de nkante ba be just unni protection de ba be twitwa wo wia no a na nyim so yin o krama ba tan no akoto bible kese bible kakraka pa no de abebo ne posen salanda nyame so no o humobro wo sisa wo ka obone ya no do obone ya chaw no o de wasimo ami enu nti no obi yawa entena wo manensew obayifu yawa entena wo manensew pe bibi ne fa yeno na no twa kohwe ne toa no da ho ne suro kwa china wo china bie mu no aya no wasore mesi wo china bi ko no china waba ko no china wa yeden waba obi yawa yeni bi eso bi yawa yeden yeni bi enye gya ho watina ase ya chama na sew entina da mu nsu me pa chaw yeni bi frafra ne ma chotro ne din fakika ne ma hyehye ne ma ma ne ma hyehye ne ma de ma ka me ka ne warrior empire fa wotima ase ye hyehye ne ma frafra ne ma fa wone yam no unu si yes bibi wo baabi entina o mane nje waware ye entina o mane mese wani monyam block no wo wi obe nyanim kabirisi si ensu a beto okwayi bra river ese I salanda no asalanda se wo ye born again wa sakra na so wo di bone no ni nani da ho wo ko beye ni nani da ho wo de wuchi abosom so ni nani da ho inti ma woni nya den enna wo fa won so ti ase se beye ne komfo no ha wo de wo be no de awo ni padua na beye ni be hye ni mu de so wo no be hye mu ne ode wako ti me de wo wa me de awo wo beye no obia be no e left and right wo say na Solomon e hia sida wood ansa no wotimi si asoro dan amanya amen you need something in your life what unidi bibi unidi odifo ene odifo no koda wo bush ni odifo komie unufu afa wachi kan yenko Osimi be sifie mama awurade me nyankopon di sa na ye kronkron ama no na wahye aduham a eye de wananim da wasimi be yadan be si dan ma awurade maami unni usa ye so nyame yo enu ti na wo brem hwe no so wahye aduham na bi nie wahye aduham a ye de waduham we honika ho aduham we honika ho sida wutuso ka ho wahye aduham a ye de ewo nyankopon wanim nyame yenim de na okose konkonsa no waye okaba nsasi 83 kaba nsa woti afore dem konkonsa ekotwi bebrama nyina wonim enkrofo fie wonsem nyina wonim gunitirim obisa no quotation bako ontimi nkan kire konkonsa cobra wakacha se cobra twa ho cobra entimoni na wonya kende dua yi bia waso majaya denya bakwe ose misi asoro na nyame misi tempo nyame na mahye duham kronkron na yeden agbo nanim ede na wo hye onyame anim wi ana petition ede na wo hye onyame anim wi ana petition ana ka 20 ana pokeke so dia se aya da bia me katebe omo moton nsa no wo mo ne akorensafo ne endini yie da
kana kwa kyerɛ ɔmo moto nza no ɔmo ne akɔrensafo ne ni ye da because de ensa na twa ne picture no onipa ensa na twa ne picture no entwa ensa na twa ne photo ama na atoro pete sɛ mayi brother ha wa no ɔno na sɛ mo kɔfa ne bɛyɛ advert no what if I and me can be at the womb? Oh, tonton sano, you want casa precofuano, and I don't go for no. I don't go out to train it a japia phone. Oh, man, no more sano. One the answer for no, oh, advert and baby, Nimun son, no near perform no more advert, but to motors man no more atrope, I say, brother, how wa. Apiman pesia egunsu ma cheno mono yenkɔfa mo nye mo na seso mo de mo ya advert because ensa na twam picture na se twam photo enti mo na seso yekɔfa mo ye de mo be ye ensa na advert no because mo na magye mo certificate awu ensa na mo nye awu yedi musie pati yedi musie mo yedi mo no yedi musie no mo no ya yuo mo pie omo ni mo ni akɔbensafo association fu amo Ghana ha mo nko demonstration ni omo ni mo enini yi kura because no mo ama no ma toro pe no omo de ye mfa mo nye advert no na wo omo ni mo no a wo mo no nsa wo ma ye no a omo elivan se ye no ye du omo ye no magiska no mu a mudi musika eto no ama ma trope no o trope ye mon na tete mo kofam nti mon ko yi demonstration kase pa se mon na tete mo ya advert no no bia hunu sta ya ensan no mo ye den etie wonno mo a ba bia be wie wo etie ti me pa chomo mo tonton nsa na mo deda ensan no akase no we die enkoto sere adesere die omo se me nkamam omo di asema be jame me de me so nkra nyame na me ka hu me so nkra to mo se me nkanya den emam ne mo fo mo nye na ye nhunu tie TV ni so saa na ye se wonom ye bebe akwa no ko fie bebe akwa wie no ye ya ko fie na TV so bebe akwa wie no ehwo ye be hunu tie aye ma ye nya den ena ho ate obi be kasa sorry nya ma me asori yo asori be mo asu esurusuru niema bibiri se wo de nsaka wano a adam atwe ho afiri niema bia ensem fata ho na enne ne bakatari adoso nti ehunu kremo papa so ti ase enka sorry die asori ye me de ba bia se mo ne da no meka kiro brain to ti ase enne because nyame som me twetwe ye ho firi niema boni bi ho ene niema ensem fata ho na ne na sofofo wo mu dididi enipa nsamone na sofofo ne binom se nyame ne didi honom se nuro bi o makogigi ntino wo mu se nyame nyeden eni honom to mpeso o mu gu Kristo sum animu de yen ase na wo ye danyo wo kasati nyame an kasati nyame oyi nyame untimi fa nyame din nya zada bonim bi guas toti ati enya de betiri nyame din nya zada wo de beye baten ensi wiye wo de beye ensi wiye o de ya hwa sofofo no mo ye yazan wo pie se be wanu atonsom se rutrangwa wo me say wo budi nyame din be yazan baten ensi wiye wetimi de duro din ayazan but nyame din pa de maame hey you like bad oboa emfa me say nya den emfa enya dia befa obetimi de nyame din ayazan but emfa nyame one day when do be strike you me say one day obeji wani so kana kona kire wo kana de enko wasimi nyankopon din na maye ne kronkron na wahye aduham a ye de wanani me se wa ye den wahye Solomon wahye aduham
Unum de Abraham no moye. Unum de Moses no moye. Unim de no moye. Anya ka ba so koto de make de kiu. Mami, eniema ni bi wo no mo eye direction. Me se niema ni bi wo no mo yankoto a wonna da biara da. Na dware nsuo be do so se de akurampa wodo. Jonso frem aboa tromo obomofo enom omuhia ta aboa na omudwane adentia he carry power and authority bonitu ohwe na abeto kakanka ane enko enu tini ese wobeko tromo wobekum aboa tromo adware sasaduro de nka ama ne na ho sene ekọ yede ya nti sa aboa no bekum na adwoko dware sasaduro because okita sasa odibedi wachi Uboni tuoni wengu duye na wabaji tuoni akum hwe wodo ngoni na wate na bibi wo baabi emo bia na da osi bibi ani baabi obi obeka chote bibi ni baabi na ono no wa fechire kode akobọ ne ho ban akoye nneema ene wa beejimi be ka no kora kire wa fechire kode tete last papa yo si obi mfa ebin ensren bisa wo si ni fiefo ano omo di bin asrasra o manim anane nsore ma no wakotorete di asrasra o manim ama wo mana hwe oni na wo odo oni na wate me ka no kora kire wo me ka chiro no begia di afan wonyini za no kopo ba bi atena what ya tie bisa wo se torete ya papa yesi o mo fansrasra o manim ni nebusuafo de bia srasro mani mana so de atie ni nebusuafo de bia srasro mani mana yo so be mo wale no nkata wale no wale do so beto odo nsuo no wono a wodo no wanya bi da ne ho so de atie ye ma ye ni nyeden ena ho ni yes nya ye yes ni no enyi no ye yes nya ye yes ni no enyi ye no o kano kore nipa mpe wasem sa na ye man ni motie do munim na atoro tie mpanifo nyina bebrada na atorofo ko so be kano kore no ye njiwu ni ado hani wani ke kan sem popo wani ke kan sem kan ye kwae osina wahyeso aduham a ede wonanim na wabo ohia fode anopa ani anwumre ama no wasina afei a miri na wose na afei a miri besie no eso efise ye nyankopon no so sina nyame nyina wose ye nyankopon no ye dan wose sina nyame nyina tie de Solomon eka ma me nyame wo ye nyame mu nyame yo wose ye nyankopon no so sina nyame mu nyina da hono no nyame be de asie e wotumi mu nyansam kasiye mu obi bia de ndi ho odo obi bia ni wo betimi ni nyame aye den e de asie de biara da wo ye duje mu jata ye ka juda eye abusua bia woni tumi abusua bia woni sasa enti ye se Yesu ye duje mu jata to ye abusua mu tumi na me kan ni akora kira wo obi abusua wo tumi ye bone ho ban obi afie wo tumi ye bone ho ban ti ono no yesi wo ye abudujamu because Juda eye busuaku enti wo so ye dujamu jata e fa no ko abo bi bechi abo bi ba na nye jata enti wo so ye abusua ni mu jata enti amra Solomon esi temple no ye beko tobo na car na afia ne ye de petrol agum because one gallon ecosystem Ghana tafia ne etimi afere na potos wo kwan nim ti car na echiatia ba so grandin ye pemako eti ebra Solomon esi temple no wo ye jata wo eninti no se wo ye sofo na wo get temple esi jata da so because wo ye do jamuja hey Unimu di abrani besua o uni mesepe wo bi wonimu de onimu sunsun enye obi a okọ kenkan story book abeka kira wo pe wo bi wonimu de onimu sunsun niema sunsun niema onimu de won chidao sunsumase yesu hu nsa ohoro a akwala hu ne nsa ohoro no eno ne mpanifo to nsa ye de edidi ye ne ahemfo ne to nsa ye de edidi kana kora kire wo
Kani yanko. Osine fie a merebesi no so. Efise ye Nyankopon no so sene nyame nyina. Na hwan po no obenya tumi asifie ama no. Sa. Na wosoro ne wosoro musoro rintumi enkora no. Na hwan ne me se mesifie mama no agi aduham a wahye wananim. Sa. Na afeso mo barima nyansafo bi breme. Na wo medi sika ne dwetɛ. Wo sesomade an. Barima nyansafo. Me abrabo mu nidi nyansani wo ma me nana ya jimifo bi a wo kwam tuni guwate. Na wo ne wo jimifo na ma wo kɔ wanim anu ne ni brem. Wo kɔ ne nim anu ya ne ya. Wo kɔ ne nim wo ni bayi kɔ ba kɔ ji bayi a wo de bɛsɛe wo. Me ka no kora kyerɛ wo. Ye fanyansafo titi ye difo no. No mu ne nyansafo ne nam ye jim tura bia wo yi nkrofo bi firi wa brabo ma wo ho taw mi sa me ho tope kan yanko osina afeso ma barima nyansani abibra me na wo medi sika ne dwetɛ ane ko bere ane dade ane ntoma a ebiri dum ani ko jan wose de an ntoma ebiri me pacho ye tie niema no tie akwankyere na wo boboso no me pacho tie shema obi de wose bibi ni wiase no de wose bibi ni bible mu de wose akwankyere ni ho no de wose tumi ni ho no me pacho shema no me fa quotation ni tag no no hu so yes there is power tumi wo ho tumi wo ho kodom no Tumi wura! Kodam! Tumi wura! Kodam! Tumi wura! Kodam! Tumi wura! Kodam! What is it tumi ni wo? There's power. When they say power pass power. Tumi. Actually tumi bi. Wo jabi dum ja. Jabi. Yeah, waje nyami oje dumjo. Oje nyami oje dumjo. Oje ni chia bayifu oje dumjo. Oje nyami oje dumjo. Wọ́n ṣe bibi ni baby. Wọ́n ka kire. Ṣe bibi ni baby. Bibi wo baby wati. Bibi ni baby an ke dan ka yantu ye prom. Hwani ma Solomon ye ma nyame. Hwani ma Solomon ye me pacho tag wom tag osofo no mame tag unua no mame abayifo send bi koma wom no mu hunu se baby awugina na hot no mo mu hunu se baby awugina na hot nto amomra no mu beko one after the other mo chere number 33 kan yango osina afesu ma barima nyansafo bi breme wo se afesu mo barima bi a wonimu nyansa ma me sunsun ne ma no edi onipa wonimu nyansa onipa wonimu de onipa na non ke kansem obi na no nye ni chokolo wono ne ye di ni gine sunsun ma no obi a wonya saduam obi a won pema because o pema e ma beba wasoro no mbededa enti sunsun mo mpesa ade no kana kora kire wo kan yanko osi afesu ma barima nyansafo bi breme na wo medi sika ne dwetɛ wosi suma wo barima nyansafo bi breme no medi sika ne dwetɛ ene ko bere ene dade ene ntoma ebridum ene ntoma ebridum kyese ntoma kokɔ to ntoma yeden ko jan ntoma ebridum ene ko jan ene bibremu adwenie na onim enuamu nsaminyanso sa na wonka adwumafo a wo menchen Juda ni Jerusalem maja David asiesie won asie no na enso breme twiniduro dua wo eno ne ajeyi o se yadan breme twiniduro dua wo se breme twiniduro ni dua no wo dia breme fa breme fa dua ne bra okodomu nua no sa Fabra ni me nhyare me fa nware ni de wo so be kumi ni won kumi ni ya hwade ye de wo so be sam ni won sam me hwade ye me yefo be ye me ekosi den o mere so ye na ye o se ho oden eja be ye me yefo ade ye ama me yefo afere kan wakoma to ye wate o to de fa twidi duro dua fabreme to minimu a enka tete adifo no hwan ya hinye ne sene Solomon ahenie obi ani ho besi nne hwan ya hinye ene sunu Solomon ahenie
Aje yi asante ni achem. So because they are the toppers. Yes, because the whole world asante ahini ene ye the third. The whole world. Yes. Asante ahini ene ye the third. Nti yen oba Ghana ha ahini ye strong e asante ene achem. Kan yango. Ose na so brami twinidudua. Ose brami twinidudua. Na papai. Na papai. Ene abakonua. Ene abakonua. Efiri Lebanon. Efiri Lebanon. Wa ba bia nua ne firi no Lebanon. Sa so okrai. Wo kraba. Di agoro. Na tina woni enkra nua mfiri Ghana enware. Ye tietie wa obi ano. Tie president na no. Ya sere de enye sa no sofo no dware, obaji bi dware da. Obaji bi sa edi bi tua na do. Se ya salende de ye nye sao ye nye hije nua nwale ho ne ka kire wo dua na woda so no empa na da so no ye de enye dua na de ye sumuye na woda so na tare na so nye kwoti ne de ye enti wo mpe haban no pe de ya salende ye ma metina wate no sofo no woni mu ne ma wo dwadudware wo di bisa di bi tua di bi gu tina ho enkre nua ukra was so crane ni fi Lebanon. Solomon crane ya no e fi Lebanon ye dey e baaye e de ba ya kwankire no hwe place wo order ne yemfa nua ne mposu na hye de ohia ne bucket ne nsu asa wodi adware ma okra no ni padua ne ne matimi aye dey adane enye gya ho ate wodi gya ho na de to be ha me pa wodi gya ho no kwase mpani bi ku be ha me pa wodi gya ho no yare wo mo mane ka wo so be ha me pa enye gya ho ate kan ye nko osenam ni misa wo nko ani nim Lebanon nu atwa na hwe me nko abeka wo nko ho wo se hwe wo nko ani mu Lebanon nu enti enua no ye wo sta ye yitwa no edua wo de kosa yale ne wo ba bi yifa edua wo de ko ba ho ba mo ne wo ba bi asa yitwa odwe wo ye fe osefuntum se wawa so de osefuntum se wawa du fochie yesu tena so gibro fra wa no fo wotufo to ba bi wa no adwonso wo akoka obi no obi de aye ne nti du fochie wuti mo obi de adwonso mole mama bi se mama ne dwonso mia me ye mama ne dwonso wa dwonso bosa ma wo social media yesu te wada ne dwonso bodi what dem ya no ya semu udi agroda abedwonso ukoda wo mpene che be da no adwonso obehu si yes bibi obabi o china bi mu no wo bi nam wa wonko kan kan ye nko osena won siesie nua pi amame na fie a mere ba besi no so wase fie na me baba ya den o ba besi no so enti wo di twini drodua na ye fie no hwie ya woniema ye de prepare temple na enko ba bia de twene Patrick bi gu minim kan ye nko osena won siesie nua pi mame na fie a mere ba besi no so na besa ye wanwa na hwe enuapefo a wotwa nua no mema wonko anaduane ayo susukuruwa mpimdu ane atoko susukuruwa mpimdu wose ana tiro hini huram eka no nwuma a wode bre Solomon ni mu se odo a Awurade do ne manti ane wode wo asi won so hene na huram ka se nhira ne Awurade Israel Nyankopon a woye wo soro ne asase no se wa ma wo hini David obanyansafo wose wa ma wo hini David oba de nyansafo wono kurampa wo yo hene no wotontom Awurade aya da bia mo se asofo ni hene asofo di hene so de ase mi sa me hene me yankoso hene me hene yankasa no woye asafo panin so de ase mi chido hene se woye Pentecost elder ta asofo no mu di hene kan yanko wasese wa ma ohini David banyansafo wa ma ohini David banyansafo ye suma banyansafo na ye nsuma na motenten ukosuma wo jimini a asem na wakora ba akoka fanyansafo akwa ma me create temple ene ye be chiresta ye be ye temple sta ya be ye temple unya incense kakra o kendo kakra kendo no so colors all colors o peso no so rainbow candle so rainbow candle me pacho eno no all colors
candle white ejina ho se wo sire bibia free awurade ho eno na ebie kwan red ejina ho ma emergency eni breso yellow ejina ho ma prosperity purple ejina ho ma authority black ejina ho ma se wura darkness obonefo na beju bibi akose sumase ena obeso wan se na me ye obi direction black candle na me de ye no na ahia sam na me ye obi direction black candle na me de ye because no eno na sunsum no se bia ye de hwehwe obi ade e wo sum a black candle na ye de ye so wan se ya so purple ne authority and power because for penny Metatron ne candle purple into your style obey temple na ye den afa nyama ne matimi aye den atani aye den amount tell your big temple nafa unya wo incense no onya wo be Metatron queue no na wo dia toso kama me pacho Metatron queue no stickers naba wo pebi no me pacho abroche for no me pacho ope sticker ne bia me pacho ye bitimi dia ma ye postu ni ma ne dia kan wa ma free ye postu ni ma me pacho ma mo Metatron sticker ne bi no now dia power them a negative energy ma positive energy ye den eba enti mo mo sticker ne bi no me pacho ye postu ni ma na waka na ye de bia ye den aka ho aye den ama na Metatron t-shirt so aye den eba okodomo no t-shirt eba ahye dia bompa ye ukodware wakwankyere na wahye t-shirt no na aso candle no maame eniema bekeka bu mama niema ye den adane niema nti ne o temple no de ehona wo bible wo oil osini nyina wo semle nyina ehona bekipu no ashew incense your incense bia ye shiba ko once in a month me pacho wo betimi apesa incense ne bi wo frame a incense ne bi ho ne bo nyedin wo frame a mekire wo eno no obehye no once in a month e wo dem obehye no once in a month e wo dem obehye no once in a month a very very powerful incense na wo hia se den we na me hia wo hye odan ba akoma ewurawura ko dan ba bm because enante odo protect wo ho na niema ntimi nyeden enye niema so tiatie edin na Solomon diti afere na no twini durudu ya inteye edin ufie hode na waye ho onu aso usie no asi no asi na omode ehwaye camp meeting edura na dwa o mbechikele wele wo ho nti na de papa bi antimi ma wonsem no hwe maame keka niema bom na niema nya niema na wontimi nko wanim na brabo na ye bo no wan keka niema mama niema anya niema obi de sis be yeden ebeda na wonan penti asase wo wei enda hokwa kan yanko wose ohini David obanyansa fo a wonim de ani hunumu a obesi fiama awurade ani efiama na henie na afi masomo abarima nyansafo a wonim hunumu a oni ni hurum abi oye obabi a ofri dan mama emu ba na naja yetiruni onim sika ne dwete kobere dade obuo ni nua oso obuo de de yin enua me pacho ma mebo yin when you find apopo bibire abo oso obuo ne de enua when you find apopo bibire de abo ami pobi oni mo de wate won chire usunsun niyama ne niyama ntimi kikabum ne niyama nye niyama kan yanko so abuo ni nua entuma ebiridum o se entuma ebiridum bibire ene nwera ene kojan na wonim insama ahodo nyina nso na obetumi adi adwene bia wo eniyama yede yade osunsun enye so kita bible no kenka no hwehwe budget anointing wa yugugu ensuo mo de mama manfo no no mo enye no ye niyama wate yede niyama keka niyama so ti ate we ye find things are knocking things so say warrior empire things are knocking things hwe wakodom wo si tumi wura oni ne tumi nyina ne omu wura no nti ne wotutuntuma no here because no be me bofu penny Metatron okodom no ono no yo hene nti yen ni kan so ye di hene kan yanko
Ɔsi onimi nsɛm ahodoɔ nyinaa nso na wɔbɛtumi adi adwene biara a wɔbɛhwehwɛ ne ho no. Sa enti o prepare a temple na me pa cho ade a wobɛhia cologne wing any temple incense. This is temple incense. Temple incense. Temple incense. Me pa cho because temple no is a sin incense ne yeden eka ho. Temple incense to prepare your temple. Your incense for protection, your incense for temple. So this is temple incense. Osafwe, o mechira. Do ni ma na topa. Eja topa. O ti papa na evera topa. Eja topa. Do ni ma no. This is temple incense. So when we are preparing a temple, adwoa fe ni brofo na ba. Adwoa. Oba adwoa. Afe ni brofo na, afe legonfo na bi me. Abrofo na ba. So when we are preparing your temple, you need your temple incense, your white candle, and your cologne. You can use magic cologne, 7 powers cologne, divine grace cologne. Obajwa, afe legonfo na bi me. America fo na bi me. Inti da fe ne brofo na yeden eba. Una comment here say ope English no. Da fe ne brofo na yeden eba. Into how to create your temple. We bit ma create temple no with table, so you find just a small table and you put white cloth on it with Metatron Q or image of Metatron, and you are free to go. Metatron, how to invoke the angel. This is temple incense. Amasewa. This is temple incense, so you can have one. It's very cheaper. Temple incense. You bet church said we be create temple na ye den afa. Ho na wo ne wurade bekasa. Wo dan nim hifasa no ne wurade kasa. Wo dan nim. Dan na wo hyimu no. Hifasa because Solomon prepare baby wo ni nyame be ye den bekasa. Yay! Kojo. Eno brago. Ajiwa kwa asore. Tu koye kreketeke bush pentikotofu eban. Oti ase. Pentikotofu eban. Obeti kreketeke bush. Enti ajiwa kwa asore. Ajiwa afoju oyin. Ya dufie. Ajiwa kwa asore. Nyame ya doma ye me chire nyame ya doma o chira me de edin ene otu din e de to na nya no akosesa no me be chiro abayidin ana bosom din to din de saade a when say wo ye bayifu ana abayidin e de to ana bosom din adwa wo so wo Italy for na mo pebrofin say I'm suffering or bro adwa ne ma be yi wate durum ne bia na wiase twa nipa ma edrum ne bia bayifu yi wo fi abayifu so wo mani ama mo ho so na utu kwan pe wawu afi no mo be hye bayi ni mu kena so da form ama wiase atwa wo ma o de ase o da form ko mama me se fi abayifu no se wo utu kwan no ma ehunu na wo koduru hu a afi no mo be hye bayi ni mu kena o be yo maduma ade mi ensa na bayifu ani chiri school aware ene akwantuo ade miensa ena bayifuo ani chiri omo no mpe wo mani chiri ayo omo tan ayo omo hyi aware school en akwantuo sa ne ma miensen eye abayifuo tan omo mpe ebon wom omo se ben kan chem se ebon wom enti obi bia wo ye o tu sa anamo no wan sore ya won be laskekere won be peja wo de waba fom se pragam because ane ma me ensa no omo mpe bi kure mpa ye den ati enti no obi bia wo prepare temple no mesrew you need your temple incense and your
Saturday night powder to prepare your temple. Baby, I wouldn't yammy a bobby mpunimpu and say papa no okoto. I am the temple. Come. Hey, now umpewe opedian, umpewe pekayamatum. Umpewe, no pedian, umpewe prophet TV. Hana wuti sunsum sema na frɛ na ku hana de wonte da wote no pepopo ni popo mali ana pe fufufu no umpewe na pe fufu ade ache so ope fufufu no ope troba fufu na emen enwo ne de frɛ fufu di mu no odo twibe warrior prophet wati na be yinshira ama se wa kompo di hu ama se wa hebales odi hu dance yes se manhia kan yengo osina afa ayo no atoko na ngo ne nsa a mi wura kan ye no onfa mre ne nko ano before ye to aso chapter 7 no osi asori fie ni dwira ene na wie ye osina Solomon wie mpaebo no oja firi suro edru be hye wo hye afode ni okuma afode no na awade ni monyam be ye dan ni mu ma tie wo wie temple no eja ye dan efiri suro Eli haya mawajani mre Eli mawajani mre Eli mawajani mre Eli mawajani mre ya wajanya mi oja dubje wajanya mi oja dubje wo wie ye no wo nyame ani monyam ebe hye dan ni mu ma Ede ni Solomon ye wa nkofo nnua bia kekewu ode twini durudu ya ene ye ko jan bidisi bibiri asawa ebiri dum ene ode ye tina ho ema osofo ne nkire ose ade we nya papa na wo beji edi no na wo da mo kire mo kire man ebe pai wa sirim edi enzu esi uso abaamu tina ho si bibi ni baabi na abeji edi no se nipa abeji edi enu awu nipa abeji edi enu awu tina ho no bi ante won sama anwoma o tina ho obi ante won sama anwoma onu mu niam o mo ye yansa nyame ani mo nyamo be hyedan ni mu ma yaso ko joye kaba turukoto mama no na nyame ani mo nyamo afira be hyedan mu ma o tie niam me pa quotation ayi ma me ko na se o patchura to ya wo de ama obi quotation ma me ko na se o patchura to na fatag ma me Lydia o so no so o patchura to aya wo de ama obi kasi bibi ni wa wo de a chance yes bibi wo wi ase won choose bibi ni wi ase nka ye dan ko don ka ye pro na ye de nka ye ntumo power day who say power no day power day ti ma wani nya den na wo bibi ni wi ase nka ye dan ka ye pro no enya de ye betum bibi wo wi ase power pass power ti no mo wani ada ho na niam atimi aye den adane bisa niam Solomon ye ansa bitwe niam boyeye ansa na hinyini betintim ansa nyame bedum nyansa ansa nyame de niam wo bisa nyame ho bibia ma ne de ama no wa anya sa ne mo bisa nyame obi enu nti na Kristofo mo bre no because asofo no nkire mo kwan pa no wo nkire mo ade papa no truth yet enu nti ne ye bre no Kristofo hwe katida nde ne metin masa ko mu akobre mo okra truth yet and they are more because no baby a kwine ne dano yenye so the baby a kwine no ye den edano yenye yamane osi yen kaitete atempon no edie na Moses ye ansa na wo si asore dan yamanyame edie na Solomon ye ansa na wo si asore dan yamanyame duko nuya nti sunsum niema na seso mo ye wonse katide na o mu si no Ghana fu isupa o mu su papa o mo mpene so nti in the moment ya o ma mpe sunsum nipa bi anaso o ma njaya mfa anyade foforo no e de apenisie o haw esu ene beba wo man ne so kana ko ra kire wo
asɔfofoɔ no yɛ dum mine bi a yɛgye sika na wogye sika no koraa ka no koraa kyɛ nipa no wɔma bi ma no ano no so te aseɛ wogye sika no a asɔfo bebree wɔ hɔ a sika gye ɔbɛgye sika no aka na no atum ade ne wɔnka no korɛ no nkyerɛ nipa no kɔmpo yɛ ade bɔne korɔ mpo a ɔntumi nka nkyerɛ sɛ adeɛ a wɔyɛ papa oluman adeɛ a wɔyɛ deɛ ɛnyɛ but wɔgye sika no aka na no ayɛ dɛn atum hwɛ adeɛ a wɔman no mpene so no woyi a ɛde apelisie ɔhaw because na ho kyerɛ ba wɔman no mu hwɛ wobɛtumi asi dan ama nyame yo but wobɛtumi asi dan ama nyame but not at this time ɔma yɛ ninyɛ dɛn ɛna ho asafo mpanyinfoɔ no ɛdeɛ mesrɛ m nkotodwe gu fam mesrɛ m ɛbɛyɛ a monhwehwɛ mu yie wate sane yɛtu anamo bi a ankofa ɔhaw ankofa musuo ankofa kwanana ankofa owene bɔ ami antwere yɛse na ɔman Ghana yɛni baabi a yɛkɔ yɛdi a ne yɛdeɛ yɛso si akyi nyɛ wo dekora mpo na ɛhɔ na wotafre wo si akyi no ɛnyɛ wo dekora mpo na ɛhɔ na wotafre sɛ bi ɔhaw na maneɛ ba a Togo yɛnte kɔma tutapei yɛnte Benin yɛnte El Samfrai yɛnte Nigeria yɛso PG adego adekamu yɛnte ne yɛfa ne sɛn yɛdi a ne yɛdeɛ yɛsɛ bafan sɛ wɔ ne asɛ kuro ne wɔnim sɛ ne to na wɔsɛ no wɔkɔmfo a wɔsi kuro mbɔ no ɛbɔ a wɔtimu bi nti sɛ yɛhwɛ no ɔman Ghana sɛe a ɛsɛe so a yɛbɛtimu bi ɛna anwaboɔ anwa 5 liters ɛdu 1.5 yɛtɔ yi ɔsɔfo ɔso tobi ɔkɔmfo ɔso tobi abaifo ɔso tobi obiaa tobi nti ne sɛ sɛ ɔman no timi yɛ dan ɛkɔ yie na nneɛma timi yɛ dan ɛdane kan yɛnkɔ ɔsena asɔfoɔ no antumi anhyɛn ɛdan no mu efisɛ na Awurade anim onyam na yɛ Awurade dan no mu ma wɔse asɔfoɔ no antumi anhyɛn dan no mu na Awurade anim onyam ayɛ den ɛdan no mu ma na Israel ma no nyinaa hunu sɛ saa ogya ne Awurade anim onyam abɛduru efie nti onyame ɔyɛ ogya o onyame ɔyɛ gya nti sɛ wobɔ mpaeɛ a ayɛ aso gya ɛfa bɔ mpaeɛ adenti no Roman for ne bɔ mpaeɛ ɔmo so kenda ɔde bɔ mpaeɛ asɔre aba first yɛ ɛnyɛ Roman adenti no ɔmo bɔ mpaeɛ ɔmo so gya de bɔ mpaeɛ nyame ɔyɛ ogya nti wo bɔ mpaeɛ so gya ne fa bɔ mpaeɛ ne frɛ no na wo frɛ no ɔbɛgye wo so because yɛ gya wo so gya na ɔde bɔ mpaeɛ wo frɛ no na wagye wo so ntɛm na nneɛma nyinaa tumi ayɛ dɛn atumi akokɔ yie ama hwɛ wɔne na wɔwate ɔma wɔne da wɔ nneɛma bɛdane ɛnyɛ gya ho te sɛ polythene bag ne ma wɔne nna hɔ ma wo sunsum nneɛma no ntimi nyɛ dɛn ɛnkɔ yie ɛma wo ma wo sunsum nneɛma no ntimi nkɔ yie ma ne ntimi toto wo nneɛma yie na brabɔ no a yɛbɔ no wɔntoto wo nneɛma yie nneɛma bɛsɛe ama wo toto wo nneɛma yie na things knocking things na biribi wɔ baabi ni baabi a hwɛ nneɛma a Solomon yɛɛyɛ ɛde yɛɛ ne temple ɛma nyame anim onyam yɛɛ dɛn ɛbɛsra kunim nneɛma a Solomon yɛɛyɛ ɛde yɛ temple no ɛma nyame anim onyam ɛbɛsra no ame ɛnɛma bɛkyerɛ wo nti wo ka sɛ ɛneɛ mesrɛ Solomon nhyira ne bi adeɛ a Solomon yɛɛyɛ wo so wayɛ bi adeɛ a Solomon yɛɛyɛ no wo so wayɛ bi wonyɛ bi nti na Kristofoɔ yɛbrɛ no yɛgyegya nneɛma yɛsunsum nneɛma no sɛ yɛsɛ sɛ yɛsom nyame nyinaa totototo hɔ nom yɛkɔgya sɛ na yɛsirokoto mmirekete yirakata ɛne yɛbrɛ nti wohu nnipa a mmɔ na wɔmɔbrɛ no ɛyɛ Kristofoɔ ɛna ɛbrɛ because sɛdeɛ yɛsɛ sɛ yɛsom nyame no yɛnsom no saa ɛne yɛyɛ dɛn yɛgya ato hɔ ɛna nneɛma ntimi nyɛ dɛn ɛnkɔ yie nyɛ dɛn ɛma yɛn nti ɔdɔ moni na wate wa ma wani anda wa obi de sas ba yɛdai ɛbɛda ne wɔnan yɛbrɛ no ayɛbrɛ ha ɛna mede obesi yɛkɔbɔ dumienu ɛwɔ Ghana dumienu so bɔ saa na saa tem no yɛfrafra yɛ nneɛma yɛ ne abayifuo ɛne tumidie nsumanfrɛ nkabrekyie agyina mu obire bɔtɔbɔne ɔbaa bɔnsam sukusade na manya bɔtɔbɔne saa mmerɛ ne yɛnom di asie enti no wɔdɔ mede obesi ha follow Warrior Prophet TV ne share page no na like page no na da sɛ ne yɛ san yɛ ba so a woso so no wɔyɛ enhyira kɛseɛ paa enti ma wani nya den ɛna hɔ yɛtete abeteɛ no na ne kyaa no ɛna da me ne Pastor Daniel and First Lady ne tena ase a yɛde temple how to create a temple dwumadie ɛbrɛ wo
machitafo amobo machiri dom e wo Facebook nyina madofo ne memma nyinara wodoma nkoma nhira mbasa yi adom nyame ode na basa ma Moses yi ne dom nyame nufu ntabraba mansa nyina numa no wokodom no meyi mpa ye sensi wo yi ne nsi ukra yi wo wutie mi anyema mu ayadiama wo wutie mi ayaresa wo hia yaresa wodoma nkoma Metatron empa yi na yaresa tumi nya wo dia wate wo hawa mane musuo kwananna biere di wachi biara ensenkari mu Nyankopon sekre wiema woni pie dunsia wosoa brefo basa yi adom nyame ode na basa yi ne dom no odoma kuma nhira wate ofa wo mfiri adum nko adum nhira nko nhira mu musuo nka de opa wo saye anadwi obi bi obebo wudi a wa amone kwan papa so doduri na mabaifo camp doduri na mabosofo camp spiritual altar biara ye bo wudi a ye amone kwan papa so no wosoda prada krante di ekire dwansi wo moso me yimpa yese do nyame nyunu na sewate odoma nkoma emmo ho ban tumi bia be so de atie biara no odoma nkoma so de tie sa tumi ni nyina ma me connect from England me ba Ebenezer ho te sen Mami Lydia so came from England. Brother Dan so came from all the way from New York. Mami gift Yehovah in Shroud. No to anamos ye amase wa herbal so se ne herba ne ma ne bia ba. Sa so no wo bear sheet enti no all ba beto herba ne ma na now they want to so kian ne ken udwade a obeda no the bear sheet na tikire ho. Na ne ma nyina timi aye den akoyie ama na ne ma timi adane ama wo. Erade enkam ho no to manamo nsie na yɛbɛsan hyia